ko central region baby ye fra wo esaman kese agomua enkro no bi baby baby di esaman kese na emienu ba ko eastern region ba ko so ewo central region timi kase de ye na ewo eye central region asaman kese asamu a esi o abrantie bi a wadi mfrihia eye 29 years eduonu enkro ya eduonu nkro we oye kronfutatwi amapa o de babrofuma you can say the destiniest of the ham not just an insano a hand power bokrono no abokrono na medina kopie prison amana ko serve e prison and that's what call them 5 years na ne braso wa ba bontin na wa ba bontin wa mesua nyansa na se ni okofa mu prison no wa mfa bia anya asua de oba no krono no wa beto aso asa brede wo kobo aye kurani bia ne kuna wa gyan na nsan ya ono na brabo ya ni obedi ne mbakra ya de no Kwame Moree abowura mami kanch asuye abowura ni dem so wo ko wia ne niema na se sika kakra wo de bo no adwa no ene ne store no Kwame Moree abowura ha na obowura ha no okrani nya kokuduro eche no efre mema na ye che no ya mfa na ma police pre kope ye de ne boy light obi de hama chichere no anadwo enti ye de ne bo hama ne ma de achie ade chie na ohine wo krom se asem de o se ma police for asote na o se ma police for ebe fa no na ye koye hwehwemu na ma wo san twa krono no so ye nko esaman enko fa ne wo homra sese a yakuya nim na kwaso na hwan na bia na kracha ye de ne betu so unimu no abam wani agesa afei de wasen akodi aposifo nsem abam won fihia aduro no nwotwe friend Kwame Moree 1212 eze de dem wo kracha no na ya chechire na bodua mu no wahu eze de ye wahu kracha no ya chechire na bodua mu no ane over 28 years yes wakodam mpo aba ye china tuma me na kwa 7 sentence asen aba just 28 na dwuma woni DNA woni mojam to ne certificate no waje esi wodi bodua mi ti bonu ya bonu a wa niti uti be ya oya enti no okitani o mapa ho he enye na edu ne sira hu yi ababi ana mo hwe ni funu mponi ni funu adudu mponi o we dia ya ye we dia ampo we ya du ni ko to Obo du wani yo. Many years. Yeah, now compare. Aye. We that's what be too. I want how mumponi. Ka we na adwudwu mponi won. Enti no kwasam nie Abora se bu Kwame Kasib district akwa che ba mu ano. Se wanya baby anko bokro no se okunani oba kunafo ena nka na okwa akowia no. Yenko ahoma so enua amponsa Douglas yama ni boni. Ohonom ye ne no eni asemi ho enkomo na de asi wachire no onfa mayen ampansa akwabo amapa ye nua o na abamu ya wobo aduamu ya chechire na boduamu ene ese wakodam aba ene oba ye still wonsu yanyansa bia na oda so bokoro no boyemu yo mini aba enchia ahwefo eye no kre ene anopa abaye ahomachi kra abaye no nan empemu edeba no na yenya nkra edifi eye Abora asebu kwabankasi one community ye friend Abora Obohen oho ana sa awira hosemi abranche akodi asensebia na ewo na abranche ye obi a ya che no wokro no bomu akodemu mfi bebre na wasanyaba na mabetena kro no mu a omone no ekọ eba abre na abre nyina na abranche ena ahomachen na oyese okọ asakowia ade na prepi no omochira sikata yira awokrom wonponchen mobile phones ane ye enam aibia coaster no webo ewurom no makoyi mu enuama obi kodi ne driver so ho a ade beche no na nyina ayira enti ahomachen no mote say one maami ba ko a sabi no kro ewu agya no be ya afi ba ko ani we kodi dwa ade ebesi so ho atanso oba sorry no na otwe etwewi na enuama no obi abatentam ne sika na ayira be 1000 Ghana cedis na ayira na ene ahomachi na odadem wa otse kukro na opie dan no okorehu a okohu se abranche bi na ogyiremi na owo onya board na otiem na omo front omo ye no se otiem no na abranche no ewura ntokwem
ana osi fom ntom ko ba ye no na eye phone na aka eho no abrante no phone aka ho ana mo tracy ya na mo frɛ sɛ ne nua ba ko sɛ mo frɛ Kwame Moree sɛ ne phone no ɛwɔ ne nkyɛn a ɔmo frɛ no na phone no abɛle wɔ den no a mo sɛ ampa Kwame Moree ana waba bɛhyɛ hɔ ana ɔsɛ kromafo no ɛbɔ mɔden akyensi no akɔkye no ɔmo kɔkye na toto na no a ɔsɛ an na nka ɔkɔhwɛ adeɛ bi ɛwɔ den no mu na nti ana okokowrem no na ɔmo so to ho sɛ maame ni ɛyɛ window ni no ɛno so na deɛ ayira ɛwɔ den no mu ne sika na adeɛ obi kura de begya no kura ɔmo sɔre ba hwehwɛ no na sika no ohu ana ɔno ko hu sɛ Kwame Moree ɛna ɛdi saa nyamena sɛm na ɔsɛ ɔmo kye no na ɔsɛ ɔmo kyekyere no bɔ ɛyɛ light pole edua no mu bi ɛwɔ hɔ na adeɛ kye n'anim vrɛ na amanfo ɛbɛhu ne nipa bɛn ɛyɛ Ntemansa no na ɔhene a ɔwɔ kuro no mu a ɔyɛ ɔman krado a ɔwɔ kuro no mu na ɔsɛ otumi ɛhwɛ sɛ ɔmafrɛ nsɛntwerɛfoɔ na yaba ɛbɛfiem ɛsan sɛ kuro no bɔ yɛ adeɛ a ɛta akɔ so yie papapa na branche so ɛyɛ adeɛ a wɔn suspecting sɛ ɔno ana ɛyɛ odi saa nyamena sɛm no abere nyinaa nti ɔmo to nsa frɛ no yɛkɔɔyɛ no na ɛkɔhu nti yɛtrae sɛ yɛne abranche no bɛkasa nanso na ɔman ɛneɛ ɛnkasa nti ɔno no ho na yɛne odi kuro anaasɛ ɔman krado a na ɔwɔ hɔ wɔ Abora Obohen ɛwɔ Abora Asebu Kwame kasa yɛ Nana Edu Kotia a ɔtɔ so mmiɛnsa na ɔkyerɛ sɛ ampa nneɛma taa yirayira na ahemfoɔ so ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ a na ɔmo di ɛyɛ kronosɛm ɛwɔ hɔ kronosɛm bɛkɔ so a kyɛ sɛ yɛde no ɛkɔ police station nti adeɛ akye a nsɛntwerɛfoɔ mato nsa afrɛ yɛn ɔsɛ ɔmo hwɛ sɛ aberanteɛ a wada mu pɛn no ɔmo san yɛde no kɔ polisifoɔ akakye na ɔmo ma polisifoɔ nsa kan na ɔmo toto n'ano na deɛ asotwe a ɛwɔ hɔ a ɛsafata sɛ ɔmo de ɛma no no ɔmo de ma no ɔmo bisa no sɛ ɔne obi na yɛ a ɔbɔ korɔ no no anaasɛ ɛte sɛn nti me nuaba mote yɛ ne deɛ akɔ so wɔ Abora Asebu kɔman ɛse community baako a yɛfrɛ no Abora Obohen ɔhɔ ɔna saa awerɛhosɛm a ɛsi a Kwame Moree yɛakyekyere no abɔ pole mu a nka ɔmo yɛ sɛ nkɔmbɛpo no nanso ahemfo a mo kuro mu no ɔmo atumi atwitwa agye na ɔmo de nakɔ apolisifoɔ akakye wɔ Abora Dunkwa afi de na meka asa nka kro no na nka young guys no anka mo besua nyansa pa because afi etwa mu no kro no uba drivers ayeku mo ne ade na dɔɔso pa ka mu ka te pa mrantie wie na menim sɛ anka mrantie no de bɛyɛ futuo na anka mo asesa na afi ahyase no kro no no hyase na mesra mo sɛ yɛbɛsesa akwane apɛ dwuma bia yɛ akue ntwa na mbeso no adwe makram